Ene Yawada Ayohumobo Bosman da Tosu Dubako 11th June 2026. Kumasi Traditional Council Putumpuru Nshemu emergency meeting. Nana Nkwanta Kese Hine Nana Boache Yam Abebio. All the ten drum is Yura 9 etena apono meeting ase. Nana nema mi duna da apono so. Yedi kan ye Kumasi apomdin ho sensem. Enkankan ne konfa no chare sabia ne ma bi ekoso honom. Na the first minute Kumasi ahunudi ho nsem. Na Ashanti Regional Minister Dr. Frank Amakohene ene Zuba awoye Kumasi Metropolitan Chief Executive eba nhemu nase. Omba Regional Minister de to manimu ewo chese ya omaya afa konfa no chemu se free na ekono. Nipa eso mado so konfa no chare sabia na chese ya oni ayar sabia bi Kumasi ni bi no anje chese bi a obetimi de ayarefo ni bi akoho ama pressure that Conference Teaching Hospital so na so beche ananuma abrempon anu machia ho kutiri wonyina techo madwene fa ye sansensem no ho na ko wi ben krom se conference no pressure da no so nam se aban de nano na hye bochire ye Kumasi kru no represent ye wa yarsabia ahodo 9 bi wo ho a e wo senke bia no nanso aban a oba ekoye ne omo motesisi ano mo de politics Sevilla Regional Hospital no aferi military hospital no twede agenda 111 no eno forukum agenda 111 no o yesa sabia nan ya kwan bi so na aban ye ne ho se wa bia no asa emia no asa aka bibi kakra asa enhwehwemu ena ade boachi bidin ada ho aban ye ho se nti nanan ma hemfo kantre minister so on fanto aban nim se enmanum ya no onhwe se Sevilla Regional Hospital no ena aferi military hospital no de aban bitimi awi na etimi aboa abje how kese na beda konfa no chiso no ebio KNUST omo hospital na no so ada ho aban hwen kan ho asebefie no so bitimi afa nipa ahenwotwe 800 ena nanka Sevilla no 500 military hospital no so 500 no ti aban timi yes yarsabia num ni dia konfa no che ho be ha ne pa ma afa wetimi di nedwuma anamu sa kire mu se senka sa ayarsabia enum ni nyina ya adwuma nka nipa efiri adweso konongo kwan so ban committee yakọ KNUST hospital ho no nam bosomtwe mantem ho no aso betimi yakọ Sevilla mo firi babia ni ne ho western of ho no so ban ebetimi yakọ military hospital no nanka bia mo wo offense kwan so ho no nanka bia mo so afa konfa no che nti regional minister so kan said omo de ato nanim no aban ayesese ya Sevilla ene aferide no on the best budget review ni mu 2026 ya no ma hye no ma ye ho adwuma timi bia no ama aye adwuma na afi ate konfa no che ha no so ebio na nam no kire mu se Prague ya ne abobo ya ne nam ya kwan so no omo ka ho na nkwanhia do so wo Kumasi akwan so anu nti ama da bia pressure beda hospital so no ti se pese so ade na no de ayenhwe na Prague ya ne abobo ya omo na ya kwan so na ban ben hye ya omo betimi ayo omo ho mra betimi ama accident so ate se ne be ya omo nye U10 ba bia omo pe bia omo tumi entwitwa aka na mu na nkwanhia wo ya kwan so expect ne tosu no ye ahonidie na nanom kire se Kumasi abobo ya ne Prague ya bi boa nkankan na abobo ya no se twin baller nanso ya na load omo fa no do so chen omo enti timi bubu ba bi biasa na hwehwe agu ena enam rubber bukuru mu susu ntini ama nsuo to ana nsusu ani nyina no rubber na ba yi mu ma ebio omo de rubber no kogu pola so enam se empro ntino ya na ayo ha nti omo ne aban enkasa na afi omo hwe na omo nya sese ya bola no ho sensem no aban betimi ahu bibi na afi de betimi aye sese ebi recycling bi na afi yetimi de nya ne mapapa free bola na nkoba se koye hawa edama no so na mu bi so de to regional minister nim se ebetimi a nka onfa private sector for nimrem na afi omwa na sumina adela ne hawda Kumasi so no so betimi ati nti regional minister so shebo se sa ne mane nyina obedi hu dwuma na nhyiamu no kakra etimi fi mu baaye no